Asantehene Osei Tutu ya otoso mienu kakra yenim won ho ewo efrimpanimfo ho de ene hu de ate wo mpanimfo ho de akenkan wo ngoma mu twakosi se yewo Asantehene abosumi enumnum da toso num ewo mfie afe apem ahankura duonum ebu eje se yi mfie duoson na abesene kuri na edia opapa de ma no ye kokudua se be nya do adehie no nso ye wo ba ma bia no ayefre no berima no ba nana ndi wo swar no kura no hunya ni afe no kura no je se wo ye bema ema no daachi wo betimi adi Asantehene ndi din a papa ne maame de ma no ye kokudua berima kokudua na ne maame nso be ye Asantehene ndi ne maame ne Asantehene afie kobi sa wampema otoso mienu ya ono no ona ahema wasantemamu ono otoso dumiensa obidi Asantehene mfie afe apem ahankunu aduosonson kopem afe aduonu ene dunsiam ayi abusua odemo no ya oyoko abusua no nso nkwanta de dem kakra ya jese ni titiru no a edi Asantehene no de efre no oyoko kokko ya eno oyoko aboshen efa no efre no oyoko aboshen no enne fa baabi kuma baabi efre no oyoko kokko no omo enumu na Asantehene efri na nomu nso na gise ofri ansa na otimedi Asantehene na ne maame ewo enum emma mienu na emma miensa na ono ene kachiri eba pani no ono ye oba ona sesi a yi one Asantehene samre ya ekase ne papa efre no nana boache dankwa ofri oye Asantehene brashia hene Otumfuo brashia hene brashia no eye atumtufo ana omomoto otuo no efa baabi na efre no brashia na ne papa no nana boache dankwa no ono no ye brashia hene na Asantehene enyini kakra no nso one ne nana wofa ohene ba mensa bonsu ene tenaye ya ono nso no oye ayimfie ayimfo no bi ohene ba mensa bonsu yo Asantehene eko school na suku a odi ka akoye no na efre no RC ye kan RC ya na any Roman Catholic primary wo Asante New Town na Ash Town no free ase ena oba Bantama State Boys ndi oba State Boys na ho no wie ka na ko school no nkora mu de no na ekonom fiedu ndi wie na wanya seti abodin krata ye frɛ no MSLC Middle School Living Certificate ndi ho ena onya
na yi owie no osan toa so eko secondary school na secondary school no ko no wasahwiyo so ya omutwa ne tia efre no sewas ndi sahwiyo so secondary school no ko na osan ebeko obi kan ho ewo osan chiritwie secondary school ya no so omfre no okes na ofi ho no na oba obachira de kakra ansana oko school pon ko na ye IPS Institute of Professional Studies won kran Legon ofi ho no so wanso ha osan kotoa na disua so English abrochire English mampomu London school bia odi ka ko na polytechnic na abrochire de ka polytechnic ra say university Northwest London Polytechnic na ofi ho no so san ko biem North London University ho no Human Resource Management na okosua yo oya adwuma nso owie school no wa abrochire wa okoya adwuma wo Canada Mutual Insurance Group bi no ne omkoya adwuma wo Canada okoya adwuma wo Canada kakra no 1982 ana afe apem ahankron aduowatwe mienu mu no osan ba English broni krum bɛyɛ adwuma nti na jese oba ye no mfimi no achi ase mfimi ensan achi na okoyɛ adwuma ɛwɔ processing firm bi ɛwɔ UK no ye 1985 mu hɔ no afi apem ahankron aduowatwe num okokoyɛ sa adwuma no na adwuma no yemu ano na jese esese otwa na ni ba fie nti osan ba Ghana afe apem ahankron aduowatwe nkron no mu no ana oba Ghana no nso so no obati ono ana adwuma transpomec no ade ana omo ye ne se wonum eno obi pe emfidia ana enoma yedi tu agudie te se sika akwa omo nana omo ma sa nipa no bie ndi wurin kasa mu omo Ghana equipment supply mining equipment supply na yi no na dwuma no obi ye no na eno ho adwuma na omo ye na adwuma no ana oye na Asantehene konwa no toye ndi ne maame yi no se ne maame no samre onu nana oye Asantehene na afie ko bi se wampem ya otosu mienu ona no Asantehene na Asantehene nso ana ohene bia o Asantehene mu no ansa na baba be hene no ohema ho no ye fa nse wanya onua obe ye maame ana se onana ana se ono no so na obefa ansa na baba be hene nti ne maame no ana oye Asantehene no na yi no se omra meye Asantehene enti afi apem ahankron aduokron mu no abosom ye toso 9 da toso aduonu nsia mu ana obeye Asantehene agura ope asem na obusai na agura odigigi nani asem na obusai no ade a yefre na kenkan pa no menka nkum wasoboa yese oka omo a omo pa kenkan pa nti normal onim bia wa bin nyina no dodo no afira kenkan nti okan pa na enwom to nso onim nwom to pa efise ne papa ade a na oye pa no nti eno de emse wo mojam enwom to no na asa
eno de enyo bi na be ka kire wo so o da paka mu ana se kire yesi no so na ne dom di na chi a wote se ana uhu se o to nwom no bi na o sa nso ndi asa na nwom ya de a broni agro bi so ho eno so o pepa o de gigi nani eno so ene ade e frɛ no golf minim ni twidin na emom de se ade a broni na de abade ya na mpempi no saa na ye nyina nso ye be frɛ no golf yo o yire e wo ma kane no nanka Asantehene de wa wo de a yi opeso ware no nyina achi no yesan e wo afie ahodo bi a wo be ware afiri mu no ahiyire aware saa we no ye be keka ni nyina abom ne o mo a ahimfo abetwa mu kro agya o mo ho nyina no o mu nyina wo fo mo ka wo yire no mo ndi wo behu no Asantehene de nka wo yire ahasa ne achire ono ba yi ene omo mtwa mu na anu ye yi no de omo afa ne se onum yira omo de no beba no ana omo no be ware no no ono ana sebe enyado obeye omo yire nti ono nso ba yi ne yire eye ba kope na ne yire ba ko no one ne wo mba na Asantehene de sebe enyado ye nkan ne ma senti ne se osisa edom ena ofa omu nyina ase ne ma ena ohwe wo mo nti enhye da mpa mu se wo mienu o miensa ne wo nan wo emma eno anu no se wo ma ena wo edom a ohwe wo mu nyina afa omu se ne ma ne wo mo ne yire no nso a ye ka no nso firi oye lawyer ni ba ya ne din ne Lady Julia ameni ansa na obe ware abeye Lady Julia Osei Tutu no e frɛ no Julia ameni ya ye ne papa din ameni ne ye ne papa din ono ade ye frɛ no dwapa nti ohene yire dwapa oye lawyer ni na ofiri achem abuakwa adade ntem yo enipa bia osu na oya hene de a na usu no ya na etwitwi Asantehene ye obi a oya ahunidie de open nipa mienu a ewo Ghana mamu ha mse wani fesa wani kan ya obeto so mienu na opa ahunidie pa se wa hu ne dressing kra no ana se na hofa me obi na be ka kire so opa ahunidie osan bre ne ho ase na odwonso onye gigigigi nipa obi a odaboko na yi owabotre na osan yire ne ho ye adwuma sebe anadwo awio anwumro se de ono a atwa afena swai ka kire ne manfo no oye ne sa pepepepepepe eno ma bi ho no mo a ono a kutambi na oye na oye obi a yi onkasa pi chokrodo nyesa ena ote ena ehyananum kura na oyiri ama obi yese nsam go chese ohun so obi ho kire no a na aye na so die ebi obefa obobba wura bia no a obenya moa de ama nipa na se nipa no kura no enye sikasam anye na se wasam hia bi ena wo ho kire wo mu na abebo na mane a kwam bia so obeba obeboa oye Asantehene enka obi hu se ohene de da bia na chese wani abre a waka wani mu asiso onso ontesa chese one na hinkwa nyina di agrosre eno nso nkire se odi agrosre no uto amane ne amamremre mu a odo ho chew oni obedi no se de esese emra no ne obedi no ena asenie eto ho no odi asem a no hu oka enokra wasem no mu ama wayesa ama omo abonten kra to ne din King Solomon
enti omo muni no ana ma ben da na ma hu ne da ene kwan ofa so di asem no omo amom na ato ne din kinseromo osan gina ba bi se o kasa ewiase ba bia ye be fra no ekọ abrochire mpo na wo gina ho se o kasa onye obi a cheze sebe enwoma ni ho a ontimi nkasa wo enwoma no wakan bidie nanso obi na no so o kasa enya de a ohia se enwoma dana nimu wo ye eno na broni fra ne se orator wo ka ema te se obi ohwe enwoma mu wo ye obi nso a ohwa de yie pa o hyade enso na ohu enipa ende ana ohu bibi ena emfie bebro se ho ubusa ne ho asema obetimi aka nani bo obi anim ba ko mienu a osan hu a okai ono agora na be kire o se oni asomasi se yehia wa ha ne o ya de o sa ade no ho a ena ye ka se ayi a obroni pro bibi retentive memory kire se eno ana ye ka no se wo hyade enso kaya de enti se o ka se sebe wo de bibi ebe suma no a na chese agro no die enti na ono ase pane akura frito ba bia oni ho a ohu na oteso ena ne ye mu no nso no ade a obroni fra no diplomacy se onye bibi obekeka nsam na ayawo ya se ade no a oka no se sebe o kan sam ekwan obefa kwan hodo so aka sam ama wanya ntiase ya onkeka bibia chese ebe bu abamu ensam a oka ekire nipa na o siesie nipa mienu ntem a o gina ntem pepepe ya kire se obia nso ofa ne ho se sebe obia nya asam kra ono mom na nya asam no obefa no kwa obeka no kwam bi so a e je se wudi fokra wa utim gitum se we dem difo ema wo ma odi wo ma asam kra na bi ba bedase se yi medifo de enso meda wase enti o penokra nso ya sebe ne himfo no kra no a one wo monam no se umiawani na asem a edin se den ya sebe nya do nkebe ebekwa ko wie se obepam wo no ana se one won som bie mu no utimi yi animu enokura wo mu eka kire na utimi de chew kana metimi aka bie ebise se ye ka se ye ka ade ba san ana se adaje beboye ne santi kakra baba madwene mu no mede no betudwa ene se ade a ye fra ne se nkoda adesua enkoda omu esua de ehia no pa enti wahyeda atwa sika ato ho ya ode boa nkoda adesua ya ekoso na Osei Tutu ase to ama ya kwenya foforo ha ye betimi de asua we kane no se mi jeni pani ma na ehu wo mi nswei ama me kwan ma metimi agina ni padom ani eba enso message fit menya agi abroso medana se na me mpaya ni se obegusua ayesa program wey ama minyan mo mudi matwi so ebetimi ebeyihu afri omumu na omasua de foforo afri ha no medana se pa na onfama asantefo mbanko a Ghana mamu de gise wa ubetimi aben no na osua kire no de scholarship no mfa ho so wo Asantehene na onye Asantehene waye piyama obi ahu ena osan ko school bi school bi to ensafra no ana school bi ebe ka o mahia kyerem kire no a eno nso so wo okuku sika ya mu oduro de ma wo ma anya baako anya mienu kyese ye kanya ye ntimi nkai ena ensam a ehimfo nsam ene nkrofo nsam a ewo court a
kyerɛ sɛ ɛsɛ fa lawyer for nsɛm ɛsɛ fa mfie bebree bɛtɔ so manso sɛm otimi ɛma anakrakyefo ɛtwerɛ krataa kɔ sɛ wɔsrɛ court no yɛnyima no yima no a na wɔbɛdi asɛm no wɔ fie wɔbɛdi asɛm no sɛ bia nya do tɔ da bi kura no a bia sika ho asɛm a na sɛ ɛdan ho asɛm ɔno atimi ka sɛ wenti ɛna sɛbe montam bɛyɛ basaa ɛne mema obi na twa tietietia wayɛ adeɛ bi a yɛfrɛ no sɛ teachers award na afi bia ɔde wɔyɛ ma Asanteman nanso yɛnka hu sɛ Asanteman no ɛnyɛ baabi a yɛfrɛ no Asante region no nkoa na yɛ Asanteman ɛkɔ region se foforo nyinaa mu enti no nyɛ no nko woyɛ bia wowɔ baabi a woyɛ teacher ni ya wo kyerɛ de a wade kyerɛ ɛso ani aban ma bidie nanso ɔno nso so atu asi hɔ ɔde ato no ho so sɛ afi bia yɛnkɔ na aban aso ɛyɛ ya otimi hunu sɛ we teacher ni papa we teacher ni ɔbɔ no homɔden yɛtwerɛ wɔ mo din ma wɔ mo a ɔma wɔ mo award jese abasobɔdeɛ yɛba mmea foforɔ te sɛ kuayo a ɔyɛ bi paa ahotɔ anaasɛ health apomden nneɛma ɔde ne ho gyim deɛ ɛsɛ sɛ ne sika kɔmu ekom ɛde boa yɛto yɛ ni hwɛ manhyia a wobɛka sɛ yɛtɔn car ɛwɔ manhyia nso kane no na nte saa car sɛ egu manhyia no nyinaa no ɛyɛ enwuma ahodoɔ ɛna wapɛ ebia de ɔda no ɛne car ɛyɛ ho adwuma enti yɛba sports nso a anaasɛ agudie ne a kɔtɔkɔ ɔno esi ne naso ɛnyɛ no nko bi kura na nyɛ ne team kɔtɔkɔ no obi die foforɔ wobɛsu kyerɛ no a onimdie a ɔde ma wo ɛmoa a ɛyɛ sika mu o bibi foforɔ mu o ne nyina ɔde boa emire bi ɔka bibi sɛ na house ne kɔtɔkɔ ɛbɔ ball na ɔse ne mienu nyinaa ɛyɛ ne dia wɔka kasa bi wɔ hɔ no mu a emu dɔ asɛ wanhwɛ ya ɔnte ase nsuo a etutu no wɔ mmea otutu pii ɛwɔ Asanteman ɛna adansie ɛnso mmea pii na no nso so wɔkɔfa enipa firi mmea ba sɛ munsi adan na Ghanafoɔ enya bi entrem ade a yɛfrɛ no sɛ ahonidie ɛyɛ sanitation ɛno nso ne ho wɔ mpaa ya ɔbɔ ho modern ade a yɛfrɛ no tourism enso bohu se ni museum kuma bi mpa wayɛ Ghana ha nyina museum bia ni hɔ a sabia nyado ɛto no obia ba wanwura Manhyia Palace Museum a angwangɔhwɛ enoma ɛwɔ hɔ a ne ho ntɔ no wasɔ ɔnom a ɔyɛ kente asene ama amanɔnefoɔ ɛba ɔmo ɛde ɔmo ani hwɛ bonwere ɔno atimi tu nipa sɛ munni ɔmo anim monkɔ bonwere na monkɔ hwɛ enema a yɛyɛ no wɔ hɔ enti ɛhɔ wapagya kentesɛm mu wapagya adinkra entomayɛ wapagya enoma yɛsene ɛwɔ ahwa wapagya nkuku a yɛyɛ ɛwɔ pankrono wapagya ni nyina ɔde yɛ ama amanɔnefoɔ aba enti adeɛ ba ko so ɛwɔ hɔ ne sɛ ahɔho a efiri amanɔne ɛba nyina ɔmba ɔmo nso nkranko a ɔmo de ɔmo ni hwɛ Asantehene so ɛyɛ di ɛkɔ ɛba dabia no wɔ ahɔho a ɔgye wɔ no mo yɛdi ne fie yɛdi na nahemfie ahyerefire ɛno ɛka ɛnoma a ɔyɛ ho wasan ayɛ bibia yɛfrɛ no Otumfuo Foundation Otumfuo Foundation wɔde boa ɛnoma ahodoɔ pii
ono ankasa ne normal oye nti no o wa na school bi afre no ese bramia mo abaso enti ade a friend say PhD degrees ana doctor degree no school pi na abobo na abaso e wo Ghana ene abrochire ono ansoso e wo abaso bode ya ode ma enkrofo obo busumuru kofianan abaso ya busumuru no a eda no so no ono ena ode ya abaso bode e de bo busumuru kofianan obo omampani kofo abaso ema no bosompra oma obiso kantinka donko fodwo ya ono nso yi eka bankings yi a wabene mu pa no oma no omampani Jerry John Rawlings ajiudin na ajiudin no de ma no isanse nkrofo enti no ma asenti no enti no ma biasenti no omo ye ya ma ajiudin no kra no na ya bedane bibi se ebia adebone se bia yaka se asomasi wo jiudin o na je se wo ye eno ma bone enso nye eno ajiudin no eye obi a kire se ono afiri ni pem ayire no ho abọ no ho moden ama wagidin ena odisa abodin no ebo no ena yehwe manhia sede na hote emre bi no wapagam pa ya ehye se ubohu adan a yesisi no ho adan a sebe na atete apansama wapagya emu aye ne kama urisi ho a utimi hu sampa ahimfie na waduro no eno nso oye bibiti se entokwa kase bi sore wo sirem no ye frɛ no dagbon crisis ya andeni ni budufo ya omoye anuafo edisiani a chese nipa ewu mu ama ohene kra ohempopra ote adwaso saamre no ni titoe saasam no nan kan den pa o amanfo de wo ti pempem ya ban de nti pempem ya no ntimi akire ye de no ba mu no nye ono nko an na ye de nanso ono na ye de ne to ano ema kire se yi himfo ba mienu kan ho esiremu himfo ba mienu kan ho ma saa ade no watimi aso ano ama na dwo ama yi asomdwie kese aba esiremu ho yehwe ayi a ohunu ho se onye for Asante mango a na anu opagya no ho na otutu ne nan na waduru ayi ukugwa wo Eastern region aburi fam ho ba bi ho na okomfo anoche ya Asante mpani nsam kire se one opemso Osei Tutu ya odika ba chichire santeman na wakai se saade a Osei Tutu no opemso Osei Tutu ono aneme ono ne din ena damso ono me nana nimpon e ba chi santeman no ndi sanadamfo odini free manfoforo mu bae me ko pena busuafo okoy ekosrawo enti no ma wa ye de yesi e boso a twitwi